Arefo uguswa wo hwe NYANSAPO a yisane ne madwemba NYANSAPO TV YouTube ni di adwumadi o ya no abomoden no subscribe no share na wa like na wode amame sede munimu na yidi ene abusuapani owusu aduomi yeda so ewo nana eyerenom basa no wonmo so wonma de sedi a wonmo ede eba dwaboyase na yede yahwe ama yede agya nana kwan wei eye Oheneyere Abena Adoma wono ena aduru su ya obeche na disiti yani abiri papa asabia atu Oheneyere Abena Adoma ye keninka Adoma nkafufu na woso obo na wono Ohena tenase no matonse adidi Ohena tenase no mabonkomo Ohena tenase na nkoma kanso nsem enso ene de Oheneyere Abena Adoma wono kwa ne nam oye kontekre Ohene otuna ni hwe benkum otuna ni hwe nifa ohun Ohene de ohun Ohene ane se Ohene da ho na edi sika patia edi kente ene chachao edi asiesie Ohene ana nantimi nkasa na nantimi monanimpo ene odi akire Oheneyere Abena Adoma enti ama Abena Adoma ni abriye pa ama Abena Adoma ni edutuato ni nsem ose akọ no nko awa amanfo nsu nenne edi ene wone ne mma wonu bedi enne ede ene wone ne mma wonu bedi na wonu mata wonu berebo mada ato wonu ene yawti ebra so se Abena Adoma nso ba na eja onu so ade sidi a odi ja ne kunu kwan odi aka ne chiri odi akwa akura akopi kuru fufu mu onu nso ba na obeche na disidi ene bre no en soja kambonse nana eni abre pa esi akura na ade ne hu koto ani a ose aba enya aba na emu eye libre pa ana sisi ato Oheneyere adurudwa no so ko na eja nkakra wakwa tenase na wako se wo hwa aban no bi hyehyɛ na so achi ɛna prekese ne nyinya aba na me kan ye na enwa bi aya ahyɛso de ne ho woso otwa adwo na me ka Asante so ahodo no ye obena bo ɛna ye wodwa adwotwa ɛno ye wo ba ko so kan santi bi otwa adwo na edwa adwo no utwa na wo keka ensem na keka ensem ye ede aye ni wan wodefo wan kra na bebo ame ye be ma na wawu agya mwe eno ne edwa adwotwa no ɛna ye wo benabo no de osu etietiemu ekasa denden so a chese eye ni bre inseguniti na wo bobna eje wodefo ne wan yo eno no ene benabo eno wei eye dwadwo ena wotwa esu awodo no na achi bia ye behye mobo nyame ya adomo a ye de no nso ho ensem beba na afenu ye hu esu ahodo a ewo Asante manteman eye ahodo sei na ye ahodo sei a ebia ne nkyerase ene sei ye kase obi bobna sei na obo no obi twa adwadwo a sei na otwa ewo ho no ye de ni nyina nso ebebrem na bire die ye nkoso na yemfa yeni eni achi na Oheneyere Abena Adoma yenhwe de ekoso ewo abonase oba kakume bineja onu so edu ewo ho no ade kokko no ena se de tie no no omude ebo nase eno na ofura de fom ya kan se kobene na wotutu bilisi na ode eguso se ne tie no sa pepepe ena Oheneyere onu so ede ya enye asempetwa ewo ehonum abusia yeguso ye da so a wonana Wiafe Akenten de Doti ye no ase NYANSAPO ena wohwe so na subscribe na afi like na share na eja wadwen kire ewo ehonum famai samedi ohwe emana akon ene wonse wayere ne kama wonsa no awowa na sulumu anga kangakra wodene eba enyase to medical chirim sintia idru honma wono eye saadi na ebusua ne bi nso edi akire wono nyina na eboa wodru mampanyini abedi akire excellency
Dr. Alhaji Mahmoud Bomia odu mi ho eno na wada na chidi amana osua wode akire na wato aso a wokono ni bre na aba ade ya na da susunkon ewu mu ne se obehwe a obon se eba se wonu musu a na ma na edi wonu nchen bi no nso no na wonu nso esu ebi ede akire wo mu eboa wo mu ewo ehonum a eno nso enye asem ketra ewo nti eguso a Oheneyere Abena Adoma na enche ono so na de sidie no no wode beba na wode abeto aso Abusia so hwe dwabo ya se ayewo bebia emma kunafo yi wonum so te ba sane nyina yaka wo mu aboma wonum ewo wonum atenaye ehon ani so hwe ho na we eye Oheneyere odantamu eno no ana Abena Adoma ono no Oheneyere Abena Adoma ono eno no ona odantamu nti so di film nsani faso eba na yese nana ya abrago a wo ye Oheneyere panyini onu di kan ansana Oheneyere Abena Adoma a wadantemu atoaso ansana wode akwakowie ewo Oheneyere kuma Sandra adisedie no ye tene no asetreni ye di bejana na kwa ye di besoja ye di edidedim se wo hwa duku kama eni ahyehye ewo yawa mu edidi achi no mehu nsa wom ehu ne bi a eche na haba munum ende mfa mani hu ne wom poti ehu breni nsa ye hu ntoma ne bi ena afi ye hu eniema wodo a chese egugu so a ebinum eye kentenom ene chaachaw ebinum eye dukutuntum ebinum eye ahenche ene saa niema na nyina egu nti yenko na afi yenko na abra wo mututu din no yenko na yenko tie ne ye pa Obi there. Asamamo obi mo obi there. Eye nana Wiafe Akenten. Ne hokani eye onire aduma chepia se. Wo kitari bo ne se biaso. Epo mi asemu a. Wo ri se di kunu eye ohene. Ani no fa twa safie. Mi wia na sai. Mesa sabia abusia to abesino. Ne senti eye aduma chekua o chekua bapa Oheneyere Abena kanu Oheneyere Abena kanu Oheneyere Abena kanu ani aduma chekua o ti okuta ne debo o kita ne sika ntoma apo ma akoma aduonu miesa yenye ni afama na afei ofa twa safie ye wia na sai eye Oheneyere oba aduma chekua asema kuma ni da ti bapa awini eba cheche mu obreti oba asi oseni krukete eti okita ne blanket ne best right nane no tete okasa ne kete ni sumi ya da so eye ne tamka nana no we
Monye, Mofamana Wiafe Akente Otosomiyasa. Sabia Kusabia Brown, Adamu Ada, Doti Onye, Nafaja Safia, Ene Nana no madam, Ene Any year quite so, Ene Nana no madam, Aduma Chokia, Oheneyere Abena Adoma, Asante, Nana no. Senanam Telasia, Yanam Safu, Asante San, Abemusi, Ene Nana Fesu Abeti, na Afi, offer me just a fear. Ye are sign. Yasa Jinao, Oini Godinine, or your mind a Pracope, Nana Wiafe Akente Otosomiyasa, or Quacotua Sunafu Abusia, Ewan Seado, 18 sipping, I sip him Cassia, as you been cockroach. Not that so, the chili account. Aya, Oheneyere Abena Adoma, Osimira, Venezuela wine that, Etimamo sipping. Mamma Compochinia, Mamma, Aya, a japa or tia dear. Nana no madam. Said ya, Nana Wiafe Akente Otosomiyasa, Neyere Abena Adoma, Ogasa Aya Busiano, ye are sign. Aduma Chokia say, Nana no, Mobacani Crato, Pam, Nasabudi crew, Adakama, Oheneyere Abena Chokia, Aduma Papabi, Ofonana, Abrioni Kabianana, Angel, Sabiaku, what in Ebeka, Equosibia Sara in Emma, Nana Fiacobi, Asante, Sabiaku, Osi. Onya na adiakwa eti wasuma onwa ni hye na na afia kobi so fantume emegu na na Wiafe Akente so oyima abonda bichi ode brado se ya famu ohene so mesra na no chiame ani ayifo se atumai na na afia kobi okobi apem sabiaku eduabu ebobi fumam cheche befo osi afagu ni so ye are sign. Adoswafo wa ha. Nana adoswafo wa ha. Ema ofefo. Omneti amamre. Ometi Asante fi. Eye nana OFFINSOMANHENE. Nana sewa abronuma nyako. Sabiaku. Sedi adoswafo. Eka ono no. Frisi achichiri so adoswafo. Na omudi akoma nana. Nana ekwa krai. Adoswafo na ni mebe kokoma no. Eti adoswafo ha. Nana no maduma kwa chirema wa ha. Ochirema kasa. Nana no ye begina manimu a. Na eye Nana Wiafe Akente. A Otosomiyasa. Neyere Oheneyere Abena Adoma bapa. Ekoba ekosimpiasi. Awiniaba obesemuni. Awiniasini. Ani Doti sesu. Cheche be mu a. Ubonu ti a osa wa krabo. Ona ekase. Agogwa penise. That's you. Popo bi esi kro ni mu a wase wa dorisra. Tanyini wantena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wonye yie bi. Tontonte ye no nsa na ye fa. NYANSAPO. Abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Mada woro mantuma ye fe. Ni din de sayin. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. The family ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twere ni mu nyame nai. Ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na